Sampano, Bebiani Pati, Bebiani Pawasem, Niamani Awon, Makristo Nibera, Ankani Disani, Yema, Unyano for Messa Emma Quaba, Kessekasi Beam at the back, Medumedi, so Trinity is rightly dividing the word of truth. Now you'll be away, Yedumedia, Unim topica, a diadumwa Yaguso Asia. Nane Eddie Trinity is a call unto edification, a call unto edification. Now, last time, so her episode, no, a catcher will say, Oberme be a noise of Bacani, a Church of Christ, I can say. The work of the church can be stated under three heads: the building up of every member in it, the work of benevolence, and the preaching of the gospel to sinful humanity. The work of the church can be stated under three heads: the building up of every member in it, the work of benevolence, the preaching of the gospel to sinful humanity. And no say asafomano enyini ewo asafonimu asafono enyini enkoso honhom nkoso ekoso ewo asafonimu ena afi nso say eya anoye na etoso emiensa nso no eye say ye ka nyankopon asem no akire adebonyefo ana say ye ka ede akire wiase saa enema miensa eye critical ehu hieyie ede ma onyankopon asafo na ene bia me pese me no wo ehwe no eye edification enkoso onyini nyankopon asafo mu se nyankopon asafo no honhom mu no enya enkoso na se ye ka se edification na e pese ye kire say the work of edification is the building up of every member. Se ye ka se edification ene na ye ehwe members of asafo no mu se wo mu enyini se nipa no eba boy so a e wo se otimi nyine wo nyankopon asafo no mu e wo se asafo no mu members no ye hu no se wo mu free pempenso bi e kon pempenso bi e wo se yetimi hu no se onyankopon ema no wo manya ana wo metime dru susu dua a onyankopon hwe se wo so wo mu dru na ne nyina no e hya ase nkakran na e de dru saa empempenso saa dwumadie no eno na brofo mu ye ka no se eye edification se ye edify asafo no saa dwumadie yi ena etimi ema asafo no etimi tina yie eno na etimi ma asafo no etimi nya enkoso ewo ewie yase a nyankopon ede asafo no abepie na ebra ye hwe edification no bia me de wo hya ase sanse wo se enya bible mu nyina so ede ma ne a ye bia no eye Ephesians chapter 4 verse 11 to 12. Ephesians chapter 4 Ephesians 4 3 and 9 can so do baako ene du mienu no yenko sua de hakra emfemfiri ho. Ephesians chapter 4 verse 11 and 12. And he gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers for the equipping of the saints for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. Say ye hwe sa passage here. O kire yen so onyankopon ebra asafo no hya ase no omo ebinom be ye asomafo ewom. Omo ebinom ebeye edifo ewom. Omo ebinom eye asabakafo. Ebinom nso ebeye ahwefo, pastors and elders. And afi ebinom nso be ye akyerɛkyerɛfo. Na nyankopon yo no sa o say for the equipping of the saints for the work of ministry. Sani ebeya ebesiesie onyankopon ma amma osom adwuma no. Enu nti no edification no akoye say yesiesie onyankopon emma ama osom adwuma bia nyankopon de ahye omonsa no wo metimi aye den wo metimi aye. Afei so no o say for the edifying of the body of Christ. Afei so no nyankopon asafo no a eye ono Yesu Kristo ni nipadua no. E wo say asafo no enyini. E wo say asafo no nyankoso. Honhom ekwan so. Enu nti no nyankopon aye no saa sane ebeya na asafo no enyina faako. Na mu ebre biara no ebenya nkoso ebenya onyini. Edification dwumadie no saa na te. Ebra nyankopon asafo no hya ase a na Bible yi apafoforo no enya maaye no. Na ehu behia ma se asomafo ne adifo ebewa asafo ni mu.
na nkyerɛkyerɛ ne kasakyerɛ ne nkɔsoɔ nsɛm afutusɛm kɔkɔbɔ nsɛm no ɛtumi afiri wɔn hɔ aba ɛno nti Nyankopɔn ɛma kwan ɛma saa adeɛ no ɛkɔɔ so na nea wɔn na wɔn yɛ ɛwɔ asafo no mu nyinaa no ɛyɛ sɛ wɔn ma asafo no nkɔsoɔ wɔn ma asafo no siesie asafo no akɔ ɔsom nnwuma pa no nyinaa mu. That is edification. Saa edification mu ɛna ehunu nsɛm wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ ne mma ɛte na wɔn di so mpaebɔ ɛka ho bi. Ɛno nti no mpaebɔ ɛyɛ work of edification. Na ne nyinaa no egyina kɛse ɛwɔ nkyerɛkyerɛ ɛso. Ɛne ɛkwan a yɛsifa etutu yɛn ho fo. Yɛtimi ɛbɔ yɛn ho aba so. Yɛtimi kyerɛkyerɛ yɛn ho because nkyerɛkyerɛ mu ɛne yɛsua nneɛma a Nyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ nyinaa. De ehu a yɛtimi ayɛ den yɛtimi di saa nneɛma no ɛso. Enti no Paul asɛm wɔ kan nyinaa no sɛ ɛwɔ sɛ Onyankopɔn ɛma etimi ɛyɛ pɛ. Ɛwɔ sɛ Nyankopɔn ma etimi yɛ pɛ. Na ɛnam edification so ɛna de saa adeɛ no bɛyɛ den ɛbɛba. Sɛ yɛtoa so ɛwɔ Ephesians chapter 4 hɔ no a verse 13 and 14 or say till we all come to unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man. Or say ɛwɔ sɛ yɛn nyinara no ɛbrɛ a yɛyɔ saa no or say Nyankopɔn ɛma kwan ɛma asomafoɔ ne adiifoɔ di saa adwuma wei ekosi ɛbrɛ bi. Saa ɛbrɛ no ɛyɛ ɛbrɛ bɛn a wɔ say till say yebedru Nyankopɔn ba no anim deɛ emu. Till say yebedru the unity of the faith emu. Gidie a yekura nkyerɛkyerɛ yekura no ɛwɔ sɛ unity ɛbɛ mu. Nyankopɔn asɛm ɛna de unity of faith ɛba. Eti Nyankopɔn asɛm no ediifoɔ ne asomafoɔ no ɛdan na di akyerɛ wɔn mo. Ɛno nti wɔn yɛ wɔn adwuma no akɔpem ɛbrɛ a Nyankopɔn asɛm no ɛbɛba. Ɛbrɛ a Yesu Kristo ho nimdeɛ wɔ mo nsa bɛka. Sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma nipa etimi ayɛ pɛ to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Ɛno nti Yesu Kristo susu dua a ɔde asi hɔ no so sɛ yɛbɛtumi aduru ho. Afei ɔtoa so a that we should no longer be children. Yɛnyɛ mmɔfrafoɔ abiem, yɛnyɛ mmɔfra abiem. Tossed to and fro by and carried about with every wind of doctrine. Afei nkyɛkyɛ ɛbɔ yɛfa ha ɔse daabi. Saa abere no mu no ani kwan sɛ ɛba no saa. By the trickery of men in the cunning craftiness of deceitful men. Nipa na da no mo sɛn kan yɛ atrɔsɛm nyinaa no ɔse yɛyi saa deɛ no yɛ den efiri hɔ. Ɔdɔfoɔ edification ɛho hia yie ɛde ma asafo no. Saa asafo no bɛnya honhom nkɔsoɔ, saa asafo no ɛbɛtoa so ɛwɔ ne dwumadi a ɔredie mu no. Ɛho hia yie ɛde ma sɛ asafo no yɛhunu saa ne yɛyɔ no saa ɛnso. The early church was involved in the work of edification of its members. Asafo edi kan no na edi saa dwumadi mu ntintiman ɛyie. Ɛyɔ na ɛyɔ ne yie. Saints are built up through the study of God's word. They must be fed the milk of God's word that they may grow thereby. Ahotefoɔ nipa boys no ɔba asafo no mu a afei ne yɛbɛma no nufusuo no deɛ Onyankopɔn asɛm. 1 Peter chapter 2 verse 2. 1 Peter 2 verse 2. Yɛnkɔ kenkan na yɛnhwɛ yɛ Peter nwoma a yɛdi kan ne tire mmienu itemu mmienu no ɛka kyerɛ yɛn. Wɔ sɛ as newborn babes desire the pure milk of the word, that you may grow thereby, if indeed you have tasted that the Lord is gracious. As newborn babes desire. And was say ye kon do Onyankopɔn asɛm no say ye pure milk. Send ye bɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ den enyini, that you may grow thereby. Onyini bɛba nkɔsoɔ bɛba honhom mu ɛwɔ Onyankopɔn asafo mu Onyankopɔn ba mu a agye sɛ yɛkɔ n'asɛm emu. Agye sɛ yɛsua n'asɛm mu yie. Agye sɛ yɛtena saa nsɛm no mu. Ɛnyɛ saa deɛ a ɛnyɛ adeɛ a nkɔsoɔ ebɛtumi aba. 2 Peter chapter 3 verse 18. Enso ɛka asɛm korɔ no a kwan soronko bi so ɛde kyerɛ yɛn. Ɔsɛ ɛwɔ sɛ yɛnyini. We have to grow in the grace and knowledge of Jesus Christ. Ɛwɔ sɛ yɛnyini ɛwɔ Nyankopɔn adom ɛne ne nimdeɛ nyinaa mu. Ɛwɔ sɛ yɛnyini. Ɛno nti no saa nsɛm a yɛkan ɛyɛ adeɛ ho hia yie ɛde ma Onyankopɔn asafo.
Afei ne to so bia ma wo se yete ase no se Christosum ankasa no eye nkyerɛkyerɛ so. Christianity is a teaching religion. Christosum eye nkyerɛkyerɛ so. Se ye pa nkyerɛkyerɛ a orofo yentimi nya Nyankopɔn asafo e ma no nye yi. Ebra nipa eba Christo mu no, obi be yo Christo ni no, ye kyerɛkyerɛ no. Nipa ne te bɔne mu no, e wo se ye kyerɛkyerɛ no. Sa ara so na nipa no ba Nyankopɔn asafo mu nso a ye kɔsɔra de nkyerɛkyerɛ ye de e ma no. John chapter 6 verse 44 and go see 46 no say John chapter 6 verse 44. John chapter 6 verse 44 say no one can come to me unless the Father who sent me draws him. Obi biara entimi ma me Yesu me nkyɛn ade sɛ agya no atwe no abɛn me. I will raise him up at the last day. Na me nyane no da di ekyire no. It's written in the prophet what true adifo no say, and they shall all be taught by God. One more person ba Nyankopɔn nkyɛn no. One more person ba Yesu hɔ no. Wɔso wɔn nyinaa bɛyɛ nipa Nyankopɔn ayɛ wɔakyerɛkyerɛ wɔn. They shall all be taught by God. And we to be by Nyankopɔn nkyɛn a Nyankopɔn bɛtwe no abadeɛ. Na mo wɔnam kwan bɛn so ɔnam nkyerɛkyerɛ so na bɛtwe sɛ nipa no aba Yesu Kristo nkyɛn. Therefore, everyone who has heard and learned from the Father comes to me. Yesu Kristo said, "Near what say no wasua de free agya ne nkyɛn, wɔn no obetimi aba Yesu hɔ." Enti no obi baba Yesu hɔ a ɔdɔfoɔ, ade sɛ wasua de. Jeremiah 31 kasa ansɛm no kyerɛ yɛn, ɛwɔ sɛ sɛ nipa no efiri ne mmɔfra se kora no onim Awurade deda. Efiri bra nipa no bɔ aso onim Awurade deda. Ɛnya afei ɛne ɛbɛkyerɛ no Awurade. Ɛno nti kyerɛkyerɛ ho hia ɛde ma obi a ɔte bɔne mu a ɔnya ɛmma Nyankopɔn asafo mu. Ɛno nti nipa no ba no, yɛma no hunu sɛ Kristosum no ankasa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsom deda. Saa ara nso na nipa no enya bewura Kristo mu nso pɛ nkyerɛkyerɛ no ɛtoa so. Matthew chapter 28 verse 19 and 20 no saa na kyerɛ yɛn. Ɔse yɛnkɔ yɛ amanama nyinaa no Yesu asuafoɔ. Yɛmmɔ wɔn so agya ɔba ne wɔn kronkron din mu. Afei deɛ wabɔ wɔn so no yɛnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ onni ne ɔno Yesu ahyɛ nyinaa so. John chapter 6 nso sɛ nipa no ba a ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ because obi ntimi mma Yesu nkyɛn agye sɛ wasua deɛ agye sɛ yɛakyerɛkyerɛ no. Fa saa asɛm no ɛto wo tirim. So obi baba Yesu nkyɛn a agye sɛ yɛakyerɛkyerɛ no. Obi nso ba Yesu nkyɛn nso a ɛwɔ sɛ yɛkɔ so ayɛ dɛ ɛkyerɛkyerɛ no. Ɛwɔ sɛ osua deɛ. That is the principle of Christianity. Christosum mu no ne fapem ɛno no. From outside, ba nkyerɛkyerɛ, oba mu nso a nkyerɛkyerɛ kosi sɛ owo bɛfa wo anase Yesu Kristo bɛyɛ den. Ɛbɛba. Christianity is a teaching religion. Remember that God has tasked the Christian to be the preacher to the lost. And until yɛn ɛna yɛbɛkɔ ɔmɔnten yɛ akɔ akɔ preachi. Yɛ akɔ akɔ kyerɛkyerɛ nipa no. Ɔwɔ nsɛmbisa bi a yɛnam Bible so ɛbɛyi saa nsɛmbisa na no. Na ɔba Kristo nkyɛn, na ɔba Kristo nkyɛn a yɛatoa so ayɛ den akyerɛkyerɛ no. Afei yɛtoa so ebie mu a Bible no kyerɛ yɛn sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ Kristofoɔ no yɛtimi nyine. Ɛwɔ sɛ yɛfiri bea bi na yɛkɔ bea bi. Sɛ yɛkɔ Hebrews chapter 5 verse 12 to 14 a saa nsɛm no ɛka ɛde kyerɛ yɛn. Hebrews chapter 5 verse 12 to 14. Hebrews 5 verse 12 to 14. Hebrews 5 verse 12 to 14. For though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you again the first principles of the oracles of God. Paul say, and Hebrew 12 say, saa mmere on san ka mo ya kyerɛkyerɛfoɔ. Enso mo hia sɛ, enema yɛ first principles. Ahyɛseɛ nneɛma no ɔwɔ sɛ yɛsa kyerɛkyerɛ mo biem. Ɛna de nipa bebree wɔ Nyankopɔn asafo mu saa na akwakoyɛ. Nsafo bebree saa na akwakoyɛ. First principles ɛwɔ hɔ nneɛma a ahyɛseɛ ɛwɔ sɛ yɛma nipa no hu no wɔnim. Obi atena asɔre mu pɔre 40 years. Enema first principles onim until krada. Na sɛ mbisa no sɛ ɛyɛ den na obi timi tena asafo no mu asafo a Nyankopɔn de nkyerɛkyerɛ dwumadi ahyɛ yɛn nsa na nipa no nim saa nneɛma wɔ nyinaa. Ɛyɛ den ɛna ɛba ne saa. Ɛkyerɛ sɛ bibi tose ɛwɔ asafo no mu. Ɛkyerɛ sɛ bibi nkɔ yie ɛwɔ asafo no mu. Ɛsan sɛ nipa no deɛ ɔyɛ no ho aba na asɔre nko ade a ɛne ɛwɔ sɛ saa nneɛma no ɛkɔ soɔ. Eti ne animfoɔ ɛhyehyɛ nneɛma a nkyerɛkyerɛ a ɛbɛboa ma nipa no ntimi ayɛ den ɛnya onyini. Last time your episode meka do say Yesu ohwe saa enwuma yi enyinara. Enu ti nkyerɛkyerɛ ɛkɔ so no
ɛwɔ sɛ ɛba a ɛtumi bɛdi dwuma bi ɛma ɛdidifoɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi anyim Hebrew twerɛfoɔ no sɛ afei na wɔsɛ yɛkyerɛkyerɛ mu first principles a ɛfa onyankopɔn asɛm ho and you have come to need milk and not solid food ɔsɛ mo hia milk a ɛyɛ tɔtɔfeewa adeɛ no na emu manya aduane a emu ɛɛden ɛwɔ sɛ wɔn no milk ɛnyɛ banku for everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness. Afei teniye. Nyankopɔn fie no, ye onipa bi wɔ hɔ no ma wɔn yɛ unskilled ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu. Adentia, ɛsɛ sɛ wɔn nim Nyankopɔn asɛm mu. Enti no saa nkurɔfoɔ no nyinaa asafo no dwumadie ne sɛ ɔmo enyini ɛwɔ Nyankopɔn asafo mu. Yɛde milk mu kakra kakra kɔduru mpɛmpɛn soɔ bi a wɔn betumi di banku ɛne emutuo ne fufuo. Wɔn yɛ unskilled. Ɛtɔ da mpo a ɔsɛ bɛkani nankasa no ɔda asafo no ɔyɛ unskilled. Ɛtɔ da leaders ankasa nkɔyie. Sɛ leaders no nkɔyie a ɛne ɛbɛyɛ den na members no abɛyɛ skilled. Ɛnyɛ yie da. Ɛna sɛ kɔba ne sɛ ne animfoɔ no so hu ne sɛ there is a problem. Edification no wɔ fam a ɛne asafo no ntumi nyine. Na asafo no atrope. Members atrope, leaders atrope. Enema utumu sɛ owura asafo no mu na wonim Nyankopɔn asɛm utumu sɛ asafo no hia biribi ankasa ɛwɔ church no mu. Enso wɔn mu hu no. Otu aso bia mu a ɔsɛ for he is a babe. Ɔyɛ abɔfra, but solid food belongs to those who are full age. Banku ne mutuo deɛ ɛyɛ wɔn mu a wɔn awie ana wɔn ate saa nneɛma ɛyɛ first principles na sɛ wɔn kɔ wɔn anim no wɔn na ɛyɛ wɔn deɛ that is those who by reason of use have the senses exercised to discern both good and evil. And you know, as a phenomenon, say edification koswa. Boom say afi yenye nipa bebre o mutimi discern o mutimi echeche papa ne boni mu no kra ne atro mu o mutimi baaba mu eye. Yenya ne animfo o mutimi di saa de wa mu dwuma. Emre bia o mutira Nyankopon asem so ekyerɛkyerɛ etufo. It is only by growing in virtues that we can stand firm in the Lord. Say yiri ho say yenyini ewo nepa emu a Nyankopɔn de ato ama yen a ene yebetime gina yie ewo Nyankopɔn asafo mu. We must use the sword of the spirit as God desires. Edification mu no Onyankopɔn honhom mu nkrante a wode ama yen no o say use ne yie. Ephesians chapter 6 verse number 17. Ephesians chapter 6 verse number 17. Ephesians 6 verse 17. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Bible says, "See a fa honhom no nkrante a eye Onyankopɔn asɛm." Onyankopɔn asɛm ɛka kode a ɔbarima Paul na nkonkron so say, ɛwɔ sɛ yenya ne yɛhyɛ. Sɛ yebetime gyina yie edi ɔbonsam na ɛda so nkunimu a agye sɛ yekura saa dadeɛ no emu yie. Agye sɛ yekura saa krante no mu eyi. Sɛ yɛntimi amfa Nyankopɔn asɛm anyusu ne yie a na sɛ yɛntimi anyusu ne yie so na ɛkyerɛ sɛ edification wɔ fam honhom nkɔsoɔ no ebi ni hɔ. Nyankopɔn hwɛ sɛ yɛtimi nya saa adeɛ no. Na no me hwɛ videos bi obi di sɛ ne maame a ɔsɔfo bi ɔwɔ Ghana na okura sekan wɔ asɔre dem. Okura sekan ɛyɛ de sekan a ɔsɛ ɛyɛ the sword of the spirit. Honhom nkrante no ɛm sɛ Nyankopɔn de abrɛ no ne sekan okura. Na sekan no so de yɛ de ɛhɔ so question wɔ hɔ. Ɛne ɔne ne members yi ɛna yɛsoma sekan kɔ atamfo so yɛsoma sekan kɔ nipa bɔnefoɔ so wɔn wɔn mpɛ yie yɛsoma sekan kɔ mo so I use the sword of the spirit ɛne brɔfo so na wɔka ho Ghana so obi ka brɔfo ɛne na ɛsɛ baabi ewu na ɛkyerɛ sɛ na sɔfoɔ yɛ no deɛ ɛne me a me ba batwi mu sɛ ɛne na ɛsɛ nkɔ yie na asafoma sabi wɔn nim de na mo toto mo nsa amen yɛsoma kɔ yɛtamfo so yɛsoma na Bible mu Nyankopɔn asɛm no ɛna yɛ honhom ne nkrante. Na wobusa ho sɛ saa sekan na kura saa papa no asɔre dem hɔ no ɛne onya no wɔ he. Bible na ɛda hɔ na wɔso ɔma ne main members no ɔno deɛ ɔmfa nya asɛm o ɛna wɔnya ne sword of the spirit. Members so wɔnya members a ɛka amen edi ne mpa abɔkyi. Yɛsoma honhom nkrante no ɔnkɔ yɛ adwuma. Nyankopɔn honhom nkrante no so enya de bɔnyɛfo a ɛsensan na koma mu ma ne hu Nyankopɔn no korɛ. Enya ho nkranta ekura sofo a ekɔ obi so a watamfo so na akɔdi omudwuma no ade adwensa kyeraba ade gidie ɛwɔ Yesu Kristo mu ba
ɛma nipa atwe no free bɔne ɛma nipa gyina yie ɛwɔ ne gyidie mu Nyankopɔn honhom nkrate ne dwumadi a edie no na mmom ɛnyɛ sɛne saa ɔsɔfo korɔ no wɔyɛyɛ na mmom wɔnyɛ nipa bi ɛma ɔmo di n'akyi no deɛ ɛnokorɛ because they say na yakɔyɛ sɛ ɔfa Bible pɛ wobɛnya nipa amoma di w'akyi na mmom sɛ yɛbɛtumi ayɛ Nyankopɔn asafo sɛ de Nyankopɔn pɛ no ɛhɔ na problem wɔ na so wonim Nyankopɔn asɛm a saa asɔre no wontiram wobɛdwane sɛ ɔmpaboa korɔ ahwɛ a womfa wode mmirika na bɛdwane afiri mu ɛsɛ sɛ nipa no ɔdi anim no ankasa na adwene baabi a nenam no kyɛ sɛ asɛ baalu amframa ako no ɛde nenam soro ɔnenam baabi honhom nsɛm bi ɛna akye no na mmom ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no ɛna ekura no ɛsɛ sɛ obi biara onim Nyankopɔn asɛm no nim sɛ ɛwɔ sɛ honhom nkrate no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no yɛde ma members na aboɔ mo mɛtumi gyina ɛwɔ Nyankopɔn asɛm no na mmom ɛnyɛ nkrante a ɔsɔfo a ma obi ayɛ ama no na ekura no sɛ wɔde kɔ nipa so. What must be taught? At the end, I was say a church. Say Nyankopɔn asafo. The apostles' doctrine must be taught. Acts chapter 2, verse 42. Ɔsɛ na wɔn mu kura asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ wɔn mu kura mu kete they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Ɔnofo sɛ yɛbɛyɛ asafo a Onyankopɔn hɔ yɛ nnwuma ɛsɔ ani a ɛwɔ sɛ yɛkura asomafoɔ no wɔn nkyerɛkyerɛ mu. ɛwɔ sɛ yɛsɔ Nyankopɔn asɛm no mu sɛ etwe nsɛm a ɔnam n'asomafoɔ so ɛde ama no ɛno na ɛwɔ sɛ yɛsɔ mu sɛ mimi gyina ha yi Nyankopɔn ama adom bi adom me a me preach ebie no meka Nyankopɔn asɛm no ɛno no nkyerɛ sɛ me wɔ kwan sɛ me amekɔ akɔfa me nkyerɛkyerɛ bi na me de aba bɛwura Nyankopɔn asafo mu Onyankopɔn nam n'adom so ɔno de asafo bɛba de a ɔno na ɔkyerɛ yɛn nea ɛwɔ sɛ asafo no ɛyɔ ɛnneɛma asafo no yɛ a ɛsɔ ani ɔno na ɔkyerɛ yɛn a yɛwɔ mu nyinaa no yɛn nyinaa yɛ Nyankopɔn nkoa a yɛdi dwuma wo mu ma mɛkyerɛ ne kyɛ sɛ obi kura wɔ hɔ no ma wo kyerɛ no sɛ deɛ asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ ɛka nie no ɔsɛ o memfa ɛno no deɛ ɛno no yɛ tete deɛ no sɛ deɛ enibia abanti no ma yɛ kwan ne nyɛ nea yɛpɛ baabi o ɛnyɛ saa ne teɛ sɛ nea yɛ bɛso Awurade ani a agye sɛ yɛkɔ back to asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ no emu sɛ yɛkɔ 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 a yɛnhwɛ adesua deɛ a ɔbarima Paul ɛna ho kronkron so ɛtwerɛ ɛde man 2 Thessalonians chapter 2 verse number 15. Therefore, brethren, stand fast, munyina, and hold the traditions which you were taught, whether by word or by our epistle. Bible say, "I was here gyina yie, na yɛkura atete samwa asomafoɔ no ɛkyerɛkyerɛyɛ by word or by epistle." You are more trauma and you are more can editing in an I will see a clue or say acquire atete some tradition. And want to know asafono our tradition. Atete somewhere crying in an say, Yankopon asemony akano, and no near the yetuma. It sounds acquire atete some winter order for, and mamma can't chere will be said, wait there at a star, wait there, oh, wait there, now the crowd becomes, hey, now what there? A brand ten, I would who preach it to say preaching, Sano. Tete preaching no saa na ɛkɔ they say there was said near master sakra no say you were 21st century mu a ɔdɔfoɔ nea yɛyɛ nyinaa no sɛ nsɛm a Yesu Kristo de ma wɔn in the 1st century no ɛno a na egu so ɛkyerɛkyerɛ eti no yɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm and 1st century gospel no ɛno ne yɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ 21st century mu eti yɛte aseɛ sɛ kwan a yɛka no te sɛ ne na emi gyina video mu ɛyɛ ɛbɛsesa deɛ na mo ma no nkyerɛ sɛ asɛm na ɔsɛ yɛ den ɛsesa esan sɛ abɛyɛ atete sɛm a ɛda hɔ ɛde ma yɛn ɛwɔ sɛ yɛkura mu na yɛso mu wo osesa no ɛnyɛ yie okay ma me nkɔmɔ akyi na me sesa ne meka yi wo betumi asesa no deɛ na wo sesa no a ɛnyɛ ne woyɛ no ɛbɛsɔ Awurade ɛne ɛno nti no akɔyɛ nhwehwɛmu yɛtena se na yɛsua na yɛhunu Nyankopɔn pɛ sɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi adi so. The whole counsel of God must be given to the members. The whole counsel of God must be given to the members. Onyankopɔn ne nsɛm nyinaa sɛ ne Paul ka no wɔ Acts 20 no ɛwɔ sɛ yɛde ma agyidifoɔ. Acts 20 verse 27 to 31. Acts 20 27 to 31. For I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. Therefore take heed to yourselves and to all the flock among whom the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood.
Paul said, "Medie, man for bibi biara Nyankopon pesa me die the di e de kire mu no, man fa ehuntam I have not shunned to proclaim, to declare to you the whole counsel of God." Ni nyinara Paul said, "Medie amamo." Adanti na Paul timi gina gidie so, onam nkron so ka kire wom say, "Wono de, ode Nyankopon ensem nyina na de amom." Esan say oyosomafo. Tie sa asem yiye pa. Paul ye asomafo. Enu nti no oyosomafo a Onyankopon ayi no say, onam no so, honkronkron so e de nensem e bre nipa. Enne ye benya nipa bi o mo te asase so o mo yasomafo. Question is say, any adan na won tro unso book. E me yehwe. Won tro e bia bi gina he book of Richmond. Na Richmond nwoma ye mi enko say, tro wo de na wo honto. So won ti me tro wo de na do 40 ase say, sa adwumedie no esi atwam. Enya nya ade Nyankopon ma nipa bi kwan say, wo mo ntro wo mo Bible. Da bi Paul say, ye de ni nyina amamo. Enu nti mo hwe mo ho yie. Paul say, we no eye elders. Yakov verse 70 hu ne so mo ye elders. Omo ye mpanifo. Hwe wo ho yie. Ye di kan. It has one hwe wo obonsam ebe fa wakọ. Obewia wo. Afei so no o say, and to all the flock. Asafunu mo enwankuo no, the flock no. Ye nyina ye Nyankopon nwan. O say, e wo so wo mo hwe wo yie so. It has say Onyankopon esisi wo mo ahwefo e wo wo mo so. Nkonkron na ayosa to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Was say, Mon hwe wo mo so yi. Mon nwan wo mo eye. Mon hwe wo mo so yi. Mon narrate wo mo yi. Was say, for I know this 29. Minim say, after my departure, savage wolves, in particular bone, will come in among you, not sparing the flock. Was say, one kasa mo mu. Yankopon asafo ni mu no, in particular bone bi ebe rewre mu. Wo mo nyai enwenko no. What you say? Paul said, "Yeah, the whole counsel of God, namamo. Onyankopon asem ni nyina ye de amamo. Ye Nyankopon pesa mo tie ye de amamo. Na mo mpete kubo ni bebe mu a, ensam no a eya tetesam a munim no. Oba say, "Oh, obi okro kan asem no kra no, aso no angasa asafo no onimu bi." Oh, can they hear say, "Oh, me nyama wanwa say, asafo no mu for ka say, Church of Christ for ka say, na yan kasa yan kan dey." Esa se ne ye ka no ejina Nyankopon asem so. E wo se wo a wo pese wo ka bibie, wo hese ne wo ka na ejina Nyankopon asem so ana ejina Nyankopon asem so. Eduru ba bia e wo mu se ahe wo se ne animfo na ahwefo no enhwe enwanko no so to da e wo se enwanko no nkasa so regina ehwe ne animfo no ana se ahe no elders no eyo. Ne ehwe se ne omo ye no ne omo kirekire no ekoyie ana se nkoyie. Ehwe na wo benya ne animfo bi a ahwefo bi a oboni trim no ke cancel also we dey o ye dem cry your right o ye dem cry your right and to be wrong onyina so wa here o tie nipa no pa o tumu sa ko eni o kanyina na nyina Bible so o tumu sa ni o kanyina na oboni trim e na waka. Paul said there be e was ye kura atetesem no ne a wo mo ka ye ne o maka kire nyina na wo se ye so mo se etwe esan se pataku bone ebeba ababe wura asafo ni mu. Now, was say, one not sparing the flock. Also, from among yourselves, men will rise up, speaking perverse things to draw away the disciples after themselves. It be so best story I can send be at the check as you for no accord woman chain. That's just one more true away from your pass and one and no. Therefore, 31 also watch. And will say, a bat into the chill moon, a bat whom cost more edification more. And was here in and remember that for 3 years, I did not cease to warn everyone night and day with tears. Paul said, 2 years, 3 years. I say, because swara di nisuo, mama warning. Paul said, me di nisuo, mama warning. Nisuo, and I made mama warning. Say, sadie, ye, a woman. Say, obeye onyankopon, asafo muni eni muni a. Hwe ye na ne wo ye no, enyina nyankopon asemuso. Paul so no di nisuo, and esra wo se mo hwe ye. Eto da yensem bi e ka no otekra na chese ya bebre. Bible say watch hwe ye esan say for 3 years ono de owone efisofo no say omontwe omo fi sa de no odofo onyankopon de dwumedie ahye na safo no nsa na nkakra me do bewura sa adesua no mu na me gidi say obeye insurance ampara erade nhirawo na yebesa atoa so bye bye Bendia ni pawasem
Ni amani ya